Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Abre adrisa yabako odifo ne nchen onyame akoa ne nchen osomafo ne nchen na de awurade nyankopon de adom no anwumre nso ode abreye na da bia mekase odifo anaso osomafo onye abefo osomafo anaso awurade akoa oyobi awurade nyankopon frɛ na ache na odofo ebre yi mu no obetie nanum asem na watie de onyankopon so de amana ode bre wiase nyina esansem pimpim di adanse wa fidie so na wono so a awurade nam no so anya ba atu kwan wona enko edokro wo ma form akọ a wo nam no so ama wo te ase besi nne no enne papa wa ye adwuma no na owo hanso se enne so ode awurade anum asem ebebrem yanko ya papa nche edini nie eye bishop Albert Saki Kwapon General eni de kwaso ye mo akwa baba Cedar awaso asofo mejoso eburu amishra papa mama fasa akonya so na mencha Sompa TV ahwefo. That's right. Ene Sompa FM tiefo ne dodro na ohwe efe internet ne so eye Facebook ne YouTube no so no mema omo nyina adwo na ena ye dwoada na wotwe ncheba anso enye ni pe nyina na eto no na ne nkanka no eye Cedar awa ahwefo ne Cedar awa atiefo sabre de fa phone no na fra obi fra wadanfo fra onua no na ka kire ne se onyame somafo no waka ne ho asama kire ne no one ni team ni nyina abedu na nedwa danso so nyankopon ma ebeye nhira amen enti no sawada onyane se oye bibi so so onyai na ye donhwere ba ko pe na ye de aba na wieye dwumadie ne ye dwada ekosi ne fiada na nkrokosi no ndu na ni gisam ne se dwumadie na adanse edi akire nyame tumi edi akire enti e bia wo hweyen na wo tie na wani daso asan nyame ohyeyen ba wo Hebrew fo nwoma no o se sani otie nura ene ochina ene da pem no o se onsesa ti nyame na osa yare tete no nyame oje ne mafiri bone mu no obu wa no te bone mu oti owu asase so anso esum kan bi my God anso nyankopon agege won afiri mu a sa nyankopon no gusu a oje ne ma osi so bibi yo erade yo na ana dabio akana fwa mako 23 days na afeni nyina akona wie ye na yenko Facebook no mra yenko Facebook ni YouTube no mra na eswa she na mebom nka ye se we announcement ye ni Cedar awa etiefo ebi enani dadi kanso a wo hweyen ya efri edadwoada enena wotwe eye on the 15th December ekosi 20th no osofo eya kom kire amen eye fasting amen na ya be cheche de bia woda fasting na dwumadi ayebedie na fasting yesa wo ye fasting na de ba story fie wo ye fasting wo fie ho wo adwuma mu Yesu kan Mark chapter 9 verse 29 ose niema ni bi wo ho a osofo na de ban no jimu abadie ne mpaebo osofo niema ni bi wo ho a ontimi mfa osika
ensolve osofo ka eka sika na de sayade a ka amafo bebre hwe ya ko tie osofo ko nyare da efrise sika ka onu ani bi mpo ofafo frɛ ne nua bi na danfo bi ne babi ne kuro ne yira osofo ko be yeden o de dollars mpo na bebre no aso ye onu mebu wa osofo enye sika na yesu sa nua mani bo gimwa dadie ene mpai bo enti mo chano so se na otwe ekosi osofo ene memene da no eye akonche na otwe azuka be ma mu nyina be yebi hallelujah na ni nyina ne se dia edi kan dwada no osofo ne ahwefo ne tiefo ye de beda awrade ase se e free afi January ebesi December yami abo ho ban wa ma wa pomoden 2025 osofo nipa ewo no doso osofo wona yare aka wa to dem doso aso nyankopon no wadi ne yie ti akonche ye de beda rade ase na obi hwe obi so se oda duro so yare ono so be ne de obetimi aye ne 6 to 12 no apa bibie di na obetimi aye ne David akonche ne bi ose na nsa manidi mani de ben srade aduane na kire se David pe fruit bi mo ne kenkedi mo edidie ose na nsa David di muada na wani srade aduane enti no eno no obetima pe fruit bi ene ye fene say porridge bi yankopon nim say one papa de ka abono nkro no de ka asana wache no ka okọ dada aso sa abono du a kenke bi na wapa na say 12 wapa kenke bi wa hono friends ma me fate enkra dokro bi na wa hono a odi asi chiri kakra gum de na chese yankopon nim say osofo wani abre na eda brada no eye boneka osofafu bonen ketenkete nipa yoye obi so okura na mwa bi yoye ukru bi yoye oyiri bi ye ekubeka kofa musuo bi de abrɛw na tiwdu wako wura afefufuro na ye ba be wura mu no e wo se yesere se sa anuama no yesere bone fache ma ye busua o se ye janoma ye bone no muni ho omumu ye no mo yoye no ye na ye tuaka enti ye bone fache ho fasting obebrenim se adeche wo ese wo so ye de osoma wo adwuma se de ese wo ye de oni papa na wanye no osofo no kura san ye bone na duwa ye be biebie nyame asem ama ahwefo ate ase pa e no osofo adwendwen ento entra so so ye bone o dwendwen dodo bible say onti menwenwen mfa basafa enka e o tenten ho ti mo bebre adwendwen wa adwendwen mana doso no kura no so ye bone nti enemu ni bone nketenkete na ye ka ho asem no ye besere se rade mfa nche na ya mfa bone anwura eye afefufuru no na nda to so enamiensa no osofo ye be bom paya afa asa rade se sasa nioma di ni pachi nioma di wachi afi we amwa nioma di wadwuma chi edi waware chi wapomoden chi da yeso chi amwa wo no ye bompire say rade say sadie no never again and say do wachi di wo ko wura afefoforo na ye wura mu no na mefa sa kwanya na menchia MCR eye azuka bema ne bra panyi eye nanaya abojisema na abojisen ode san euro ne Moses no mu me bo fast no so azuka no ye mere onkasa waye di o fast no eti ebia France ofrase eburo na omakoto mo de afeta chima aba mo de begu nsi mu nyina omonya den omonya Yesu omoja na akonkere next week na ebeboa wo a wo hwemia otime na enwumere na ye di abompai yanko Facebook numra osofo Thomas Abanase Bishop Radishira se hwe Facebook na eye boss lady ene ye esomo ho Ochre Gradis ene ye esomo ho na Aisha Dauda Benis Opoku Fosua Anada Center Dina Asari Linda Owusu Jimaima Amwakunwa Kwache na Nana Ejay Erika Ejay Osebra Kwame Offset ono so ne ye bompae
Vida Osesapon on your ho, Ankra Gloria enso ne ho Inshiraba ne ho Sheila Adepa ene ho Obaya Sapoma ne ho Lecturer Lucky ne ho Francis Yanka Linda Owusu Boaten Yaw Mary Sam Beatrice Ofori Justina Echampon Osofu Yima Yeko Facebook wa prong agina so na Jesiwa enso ewo subi Janet Benwa ewo subi Agnes Nyame ewo subi Linda Owusu ewo subi Gladys Otua Champon Portia Osei Margaret Agri Benis Opoku Fosuya Jennifer Sewa Rose Apia Mary Sam Asumani Root Ochri Jennifer Gilbert Otua Champon Francis Yanka omunyina ewo ho a omo ehwe Georgina Yambila so betwa so YouTube no so a and YouTube no so a papa Nora Yadom watch any yeso Michael Apia Kubi any yeso Angelina Fokio ejina so Abena Eje ejina so Susie Danso ejina so Anthony Opoku ejina so Abigail Afum ejina so Mama Rose ejina so Nyame Adom ejina so Rose Ajekum ejina so Hega Amwa ejina so Samuel Safo ewo so Amu Ama ejina so Inshiraba ewo so Movie ewo so Asante Sam Edward ejina so Ene Presira Amankwa ewo so a omone yesom anumre Bishop Nyankopon shira upi Amen Sabre die ebiana osososo enankwa ne de edikan a ode ye asomo sida awaso a na wapewunsio esi TV nanim anase radio nanim na sene na no ye nyo ba bi fra ye se odeko nyoma no kogu TV na pampem no ye besre se fagu TV nanim wo form anase radio nanim na mra nyame asem ne mpaye no ba no na nyame tumi ni na hoden ebo ewurem eno ne ye wi a yes wan kasa fanshun ye de wa opebia eno na di adanse na hodo pi yare ahodo tu eni yade etu emojemu yade etu dompemu yade etu wan so amode kopicho mo dwuma mu a nioma ekoso eye adanse ne ye pi sabre de phone na like Sompa page no na share link no ema ofoforo bi so enhwe bi na obeye inshira na fa o comments so bra eno na me so kan Daniel chapter 12 na verse 3 na o se na badwuma no ebe hyen de otimedi okra ba ko brewrade no obe hyen se osoro nsoroma na de otimedi ni papi ba osoro ahini no mo ne de Bible so obe hyen se da pem nsoroma eye me kase side awafo na mo dem ha no mo jesu na fiefo no so ayeden ajeso hallelujah mo papa bom wo ha na mo ayeden no ma jeso na fiefo no so ajeso hallelujah amen enna sene wonim na enene da di kan ya wode yesoma ya ba yeyi semfo ba ko na ya bobo ho na yeyi edadwoada asi ho se yemfa edadwoada no nya odima mpaye emfa ma yebusua yes eye Sompa media yi oman Ghana ne na wotwe no bebia wo bekọ no ma bekọ okuru bekọ awira wo sema wo na wotwe no mu ne se obehye na wotwe na se de fefe na wotwe no so enche ba anso mu nsem no na wie nipa bi nyonyo awira ho ne esun enunti ena ye eda dwoada si ho se Bible say ye numu na wasiesie ahoden ya tamfo nti enti ye onema ne bi ho a osoro Nyankopon fresoro mosoro emeye ma yese wankasa oye enunti na Yesu ka se mo nya da mo mpaye na mo ankonsowiem mo mpaye na mo anyira enti se wa mo mpaye nsori be ye dan abetoto wa mo mpaye wadwuma be yira wa waru be yira wa kusika sem be yira wa pomode be yira okronkron ya brabo be yira na Yakubu nwuma no kura de o se
4:7 no say yensi bronsam kwan na obedwane in other words just wensi no kwan a wensi yade no kwan a wensi esu no kwan a wensi awreho no kwan a ebeba enedai eye odima mpae enti enempa bo no anoba yehye na Yakubu nwuma no se ogidi ni animpa bomo ye den no eye ejuma pi ente na nwumre ma ompa bono mo ye den emo ye den mre bia ye ba ye ka tro se enya asori asem ena enya doctor asem na oba asase we so be ye den ye na Yesu ede breye Yesu de osoro hini no ho sem breye Yesu se ye sa kire wi a asase we nso so na ya baso no Yakopon de ye baso mabotaye awasa botaye no timi ye dan ebem na yakonya akonta papa bia ye dan ebu e de akire de osomaye no hallelujah amen enti se wo kan eye 1 Timothy chapter 2 verse 1 o se de edi ekire no yenye de ben da bi yenye kotose ni odima enti yema brother Tony enti munene ye be gira 23 days na aka no remaining 23 days no ye be hwe de esi wo Misrim na ye de abompae ye ntie de Timothy no kan na afei de di ni nyina kan no metumufo se monya nkotosre empaibo obima ni asida verse 1 emani penyina enti ma me ehwo wo dam ho sebu nkotodwe ehwo se papa gina ho o se metumufo se de di ekire no monya odima empaibo ene kotosre emani penyina wabuhie nyina omani nyina na adeboni bi anya dan ensi na de ejira so ebon paye eye nioma bi a eye sansan epese sayan remaining 23 days enti yanhwe twere sem no ewo Exodus chapter 14 yanka from verse 5 to 14 yetie nyame asem na okachire Misrim hene se oman na dwane ko na Faro ne nko akoma sachira ewo oman no ho na wose ade ne yaye yi se yama Israel agya yan som akro yi na wosiesie ne tiase nam na ofa ne man kan ne ho na ofa tiase nam awayi ahensia ne Misrim tiase nam nyina ene tiase nam nyina so asahene na Awurade pri Misrim hene Faro akoma ma no ti Israel fo no 600 chariots enya dom ketwa yes efiri se Israel fo no de ahosepe kese na efiri ekoye na Misrim fo tin won Faro tiase nam aponko nyina ne aponkofo ene dom no na obeto won se wakyere nsaban ewo pona no a ekire pi Haliot wo Basefon anim na Faro bene ye no Israel fo no mema won ani so na hwe na Misrim fo no di won achi eba na Israel fo no stropi na osufra Awurade na wakakire Moses se Adam na eni Misrim nti ana wafa yen abahase yemewu asre so yi ade nti na waye yen se yi se wuyi yen firi Misrim ba yi enya asem a ye kan wo Misrim se jai ma yen so Misrim no enie efiri se ye ma yen mom se anka ye so Misrim se yebewu asre so na Mose ekakire o man no se munsuro munyina pintin na mo hwe Awurade nkwagye a obekire mo ne na Misrimfo amuhunu mo ne muhu on da biara da bio Awurade beko ama mo na mo de amonye ko amen hallelujah amen ma me papa o hwa me a wotie me na nwumre nyame ba aka 23 days na afini nyina akọ na wiye anso so no ye wonioma esanipa se efri January wadwuma no mo ntimi anse no yare no mo de to so no yare na ntimi nkun ohaw no mo pese ka eba no esu na ka pese usu no nyankopon amana anya dai amana mem enti eno ne daye so akese na wa hye ase a wo so no o se na Misrim hine kan se yenti won na yebeto won na diamfom so na ya ye omokọ ene nipa bi kan se 2025 die ka wuntwa bi nipa bi kan se wo bewu obi buru wunua o so daye bonu bi ana enye daye papa anso afi no kwa awie ye no
ɔbɔnefo no hwɛ sɛ daeɛ no bɛtumi ayɛ dan abam enti onyankopɔn ka kyerɛ ɔman no sɛ ɔmo nyina pintin na ɔmo pem kɔ mo anim enti wo a wohwɛ me a wotie me gye Awurade nyankopɔn di na hwɛ nkwagye a remaining 23 days yi Awurade de bɛma wo na Awurade bɛma wo wie afi yie Awurade bɛma wo asere Awurade bɛma wo asere Awurade bɛma na si wo yie hallelujah enti ɛnɛ dai yɛdie ama yɛ ho yɛbusua na yɛdie ama Sompa media ɛne gye sɛm ne sɛ Sompa TV ne radio ɔbɛyi abɛboa nipa pii abɛyi nipa bebree ɛhawa firi hɔ mo a motie Cedar awa mpɔ ya mo hwɛ adanse a amanfo di no Cedar awa no so ɛnya asɛm ketewa na Cedar awa hwɛfoɔ tiefo nyina mekyia mo mempai bɔ ma mo ne sɛ remaining 23 days nyame ma mo adanse ɔmfa yade nwura afifufuro no mo da Awurade bɛyi yade no afiri hɔ esu no mfa su no wura afifufuro no mo da Awurade bɛyi su no afiri hɔ nneɛma mu ayɛ den Awurade sɛ wie mo nya ne sakyerana remaining 23 days Awurade bɛdane ne nsa ɔse mfinhyia pemo ɛyɛ ɔno Awurade ni so sɛ da koro enti ebetimi aba sɛ free January ebesi December yi wɔmfa na ho goro ɛyɛ so anso ɔse anopa yi nko na ɔko no ayɛ den ɛbɛduru anwummerɛ no na ɛbɛyɛ bɔkɔɔ nyankopɔn ka ho na wosom nyankopɔn na ɔyɛ te asefo nyankopɔn ɔse ɔyɛ wieyɛ paa de bɛ nyankopɔn ɔse bɛbi biara ayɛ sɛ sese deɛ enye yie biom no bɛbi bia na nidaso nyinaa sa no obi hwɛ me obi tie me afi wani daso wasa aso me ka kyerɛ wo sɛ onyame bɛkyerɛ sɛ ɔyɛ onyankopɔn ɛnɛ deɛ mede brɛ wo nyinaa ne sɛ ɔse mo nyina pintin na menhwɛ nkwagye a onyankopɔn ɔde bɛmbrɛ mo nɛ na ɔkron no yɛ hwan kon ɔkron no ɛyɛ Awurade kon enti Awurade bɛyɛ dan ɔbɛko ama na deɛ ɔde gya yɛ ne sɛ ɔse deɛ di ekyire no yɛnyɛ nkotosrɛ odima mpayɛ ɛma nipa nyinaa enti sɛ yɛbɛyɛ sɛ odima no ɛna anwummere yi a sɛ yɛbɛyɛ kotosrɛ no ɛna anwummere yi a ahomakye yi a anopa yi a awie yi a baabi bia wohwɛ yi a wotie yɛ firi biara no obeye nhyira ɛwɔ Facebook no so enti jeme so sɛ amen kɛseɛ paa amen Facebook no mo type amen kɛseɛ paa ne YouTube no empire di kan yɛda Awurade ase sɛ Nyankopɔn asan amaya asan hunu na wɔtwe foforo na ɔde ahyɛ na wɔtwe foforo ase enye nipa nyinaa na wɔhu na wɔtwe ɔsɔfo memene dae de dodo no akɔhyɛ fom ɔsɔfo sese eyie no sese adɔɔso mo amututu kwan tuka kro bia so hu sɛ yesifu aso Nyankopɔn awowawo wama na wɔtwe no akɔ aporo abeto a oyare mu nyina ɔda so te ase esu no mu nyina ɔda so yɛ dɛ ɛte ase bia wa no na da Awurade ase da Awurade ase ma wo kra da Awurade ase ma wo ma da Awurade ase ma wo busua just thank God for your life thank God for your family thank God for Ghana da Awurade ase ma Ghana afundia Ghana anye ya ko so wo ye neighbor countries utie Nigeria utie Benin yeko kasuo utie asra Roma hodwo nyoma ekosuo hey thank God for Ghana thank God for your family thank God for your life the radio sema ho the radio sema ya wawie mu ya juma radio na wase aye ma ka ya wase na ya wase in the name of Jesus. Prayer number 1 ye jina Psalm 37 verse 5 so
ɔsɛ yɛmfa yɛakwan hyɛ awurade nsa enti yɛpagya Sompa media kanya Sompa media wei a ka wohu Cedar Hour every programs ahodoɔ ɛkɔ so ɛwɔ TV so no radio so a ayɛ nhyira ma ka TV ama anasɛ TV ama ho ban ne radio na deɛ ɛwɔ hɔ ano sɛ ade bi ɛkɔ so a te sɛ sɛnea Sompa trendy nipa mpɛ ka nipa bɛnya ka nipa tutia yɛbɔ mpayɛ sɛ Sompa media Cedar One media management board workers efiri mpanyinfoɔ so kosi nketewa so mfidie ɔmo de yɛ enyuma nkran kumase region bi mfidie ne bi wɔ bia ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ bia remaining 23 days yɛbɔ mpayɛ sɛ yɛ breaking out wɔ Yesu demo yɛ wano na bɔ saa mpayɛ no yɛ wano na bɔ mpayɛ yɛde Cedar One media yɛde Sompa media yɛde bawura bi anim management board manchester no ɛwɔ adwumayɛfoɔ ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ wɔ Yesu demo afinkɔ yɛyi ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ remaining 23 days ɔbɔnefoɔ no kiri tuo ɔbɔnefoɔ no fidie ɛfa Sompa media Cedar One media yɛbɔ mpayɛ wɔ Yesu demo yɛ breaking out wɔ Yesu demo bia wɔ ano wɔ fie hɔ bia wɔ ano wɔ fie hɔ bia wɔ ano wɔ adwuma hɔ bia wɔ ano wɔ hɔ bɔ mpayɛ break it out bro ya da maka bro de ye ma ya baba ya bere ameleka yes ya bɔ mpayɛ ya pɛgya fidie ni nyinaa dɔɔso bɔ wɔ Yesu mɔgye ɔmo adwumayɛfoɔ nyinaa de Bible ade mu no yɛde wɔn hyɛ awurade nsa obi bi ɔbɛpirikyi wɔ ha wɔyɛ adwuma efiri ahomakye program a ɛyɛ ɔman yɛyawo ɛdubakye ɛyɛ no soɔ ɛbɛsi ɛnwerɛ nipa otwato TV no so ne radio no so yɛde ɔmo nyinaa bɔwɔ awurade anim yɛsrɛ awurade tumi awurade ahoɔden sɛ ɛnyɛ kɛse ɛwɔ bibi ase bronsam bi ne tuo bronsam hyehyɛyɛ bronsam apam yɛtwam wɔ Yesu demo efiri anopa ɛbɛsi n'enyimrɛ ɔbɔnefoɔ no hyehyɛyɛ radio station ahodoɔ managers ahodoɔ workers ahodoɔ presenters ahodoɔ technicians ahodoɔ yɛde ɔmo bɛ awurade anim ɔbɔnefoɔ no hyehyɛyɛ ɔbɔnefoɔ no tuo yɛ break it out in the name of Jesus. Shout, we break out 3 times. We break out. We break out. We break out. Yabɔ mpayɛ tɔ so mmienu sɛ nyame ntɔ ne nhyira nsuo ego Sompa media so Cedar One media so mfidie no ɛmo adwumayɛfoɔ so ne wɔn a ɔbɛyɛ adwuma wɔn a ɔbɛka nyamesɛm wɔ ha wɔn a ɔde wɔn ha ɔba ha nyinaa wɔn a ɔboa Sompa kyɛdeɛ sɛ yɛmfa ma kunafoɔ ne nyanka nyinaa nyame tɔ ne nhyira nsuo gu wɔn so wɔ Yesu demo bie wɔ ano na bɔ mpaeɛ open your mouth and pray open your mouth and pray open your mouth and pray be one on the bonfire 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 ye da ha be andore ka se ye be ba bro ale na ya ba ha aye kana aye be be andere ba ya inshira wo Abraham yankopo Isaac yankopo Jacob yankopo o to inshira Cedar One media Sompa media adwumayɛfoɔ mfidie no ɛwɛde to nhyira gu so na adwuma no pagya na adwuma no ntrɛdeɛ ɛkɔ n'anim ɛmo aboafoɔ ɛwurade boa wɔ Yesu demo ɛfi CEO so program manager so stations managers so presenters so ɛyɛ twema ba workers ahodoɔ ɛyɛ twema ba technicians ahodoɔ Yesu demo in the name of Jesus. Awurade ma nhyira ɛnyɛ kɛse ɛwɔ Sompa media ne Cedar One media wɔ Yesu demo remaining 23 days ɛnyɛ nhyira ma dwumako yi yɛnka amen kɛse amen. Prayer number 3 ɔsɔfo wɔn hwɛ me awotie me sɔre gya ɔnan so ntra mpa so ntra konwam debia no
o de bronsam hwehwe ye mu bebre afe no bekwa wieye a e wa de pot yesi wa busua no obu afe no bekwa wieye bia na nipa wo fio afe no bekwa wieye bia na yade ni ohaw ni ohaw ni nyoma basa na esisie en sese Romani 23 days sese oti ade bone e wo busuam ofie ho efiri se oka Job chapter 1 o se nyame ma ekohyiae na bronsam eye den eba hobi na onyankopon babibia ye mihunu se nyankopon ka kire bronsam se na obaye den ha na o se onenama asase no so akinkyire ni eso anante na wabapia asama toso nyankopon san ka kire bronsam ne se wasan adwunimako abhiobo so ho na kyese nyankopon hu se bronsam dwendwen amanfo ho enje na wo hwe me awotie me no bronsam odwene wo kuro ho odwene wo ba no ho odwene wo fa no ho odwene unua no ho wabo afo no ho enti Job James 4:7 was yensi no kwan na obedwane ka se Awurade Yesu Romani 23 days mede mabusua eba Awurade anim obonefo no hihye ye biara efa mabusua ni biara medwuma yefo ho mabo afo ho me breaking out me sin kwan me seno wo Yesu demo bia wado na bompae obonefo no hihye ye biara evil agenda some Ethiopia efa ukuru afa oyiro efa omano wetu kwano wo obi manso Europe Asia America Australia Africa country wo Yesu demo o mami ti bo papa ti bo okuru ti bo yiri ti bo meti obode fari shisaya afa o ma we joba ya fo die o Yesu demo o ya baba ya papa Yesu obode fari shisaya o si Yesu bro Sompa na obetwane Yesu bro Sompa obetwane o Yesu demo wo Yesu demo Romani 23 Jesus. Shout, we break out 3 times. We break out. Oh no, you don't want to empire. Yeah, empire yes, bonbium and yeah what? Evil agenda. But some gina train say also for unwie afini ye. O dia you the one be would have feel. And then your empire bium. Or say enye ne honam ani moja na enya ye ne tumi die ni penini afini be kwa wie ya bronsam ye adwuma. Paya na edu so wo bom paya pagya wadwuma no wadwuma yefo we waboafo aba Awurade nim osofo obu ho a o workers na ye adwuma manuoma koso se bibi to bia adwuma no beto sene ma me a wo hwa me a wo tie me eto da ka fe na boro nya dwa wo ba bedi o na abrante na otimetwi ka no kofa nuoma wo hose ne bro no o yade a ho na beko de obekwa kofa no o kronfo wani baba no owie usike nyina na wagu adwuma no enti ye bompa ye apagya ye adwuma eni ye adwuma yefo ya boafo aba Awurade nim sa afi no kwa wieye asofo so a wo hwe me a wo tie me nyame nkrofo ye pagya ya safo ade ya ne se osofo wasori babewu of lady pastor was all about who afenu kwa wiye etime sei wu nuoma nyina ye bompa ye e de asafo ma e kwa Awurade nim wo so de wadwuma yefo e ba Awurade nim o de waboafo ba Awurade nim se Romani 23 days Awurade mo ho ban Awurade so soma na asem e de ko jenema ye Jansam 107 verse 20 so ye soma nyame asem be bibia wadwuma yefo wo bia be bibia wadwuma wo bia
onyame tumi onyame bambo enkohwe bro any evil agenda we break out open your mouth and pray any evil agenda bro subject hit you are no fear bonfire my brother told it I will fear you are no bonfire Shout, I break out. I break out. Prayer number 5. Also for your bonfire, my Ghana. Sompa bonaya GD from time more. Also for your head, their coso, and then ever Benny. Yeah. Go, our force unity, a honya, a hogro. General year to a canoe. You may cost honor, and yes, and Petua. You read your cost Nigeria here. Oh, to us all them one. O tu fi ana ya be fa ya be chew na ebi ni ho ye den na ebi ba ho Kristofo nyame mana ammo ho ban mebi ameka se ni papa yesi ni papa nche enye no kure ye mo ade papa ho ban na ya ban aja pade na nipa aja na ase private ade nipa bo ho ban enti ye bo mpa ye gian Jeremiah so Jeremiah chapter 29 verse 7 ose ye mo mpa ye tukofoi mo mpa ye nko man na ye tuma komu no na man no nya asondwe aman no koso a mo amotim no nsoso mo nsoso na beko ye bo mpa se Ghana ahye nyina afi ko wiye remain 23 days de be ye moja hweguo accident amaninya ohaw bia beba oman no bebo nyanya Awurade mpangu efi president so amayofo so ehemfo ni ehema omudi tumi ni kura wotima wo hwa me fa kuro hwa Awurade nsa osofo ye de atwuma kofo du akwa Awurade hwa Awurade nsa atwuma nyina emo hemfo kuma se nyina enemo hemfo emo hema o my Ghana be wa no na bompa pray for Ghana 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 bompa ma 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 Ghana o bonu fari si soya e fo my Ghana bo ta fieguo amaniye esai enu musuo ababa mano so the president his excellency John the man Mahama on the cabinet the ministers about
awurade ni mo yɛsrɛ awurade ne bambɔ ɛnyɛ kɛse o ɛwɔ wɔn so great opposition ɛyɛ APP ɛne opposition parties ni nyinaa yɛde ɔmo nyinaa ɛkɔ awurade anim awurade bambɔ awurade hwɛsie ɛnyɛ kɛse o ɛhemfo ɛwɔ ɔman Ghana ehima no mo ɛwɔ Ghana nkuromo hene kura wuti mu bodi o asabirima bɔnpae ma ɔmo ADC ahodoɔ MCs ahodoɔ deɛ wɔn ano bɔnpae afono kɔ ɛyɛ nyame osu die ɛyɛ kɛse o ɔman no so o kura wuti mu kuro na wuti mu o wɔyɛ sege no mepagya atwomama ɛwurade ɛmo ahemfo ɛmo wɔn a obi tum ɛmo mpanyinfoɔ nyame ma ɔmo wɔn adebɔdenfoɔ wɔyɛ sege no pagya tomase ɛmo ahemfo ɛmo ahemfo ɛwurade ni mo afi kɔ yɛ nyame ma ɔmo wɔn nyame ma ɔmo wɔn asɛ wɔyɛ sege no amanyɔfoɔ yɛsrɛ sudie yɛsrɛ bambɔ ama wɔn wɔyɛ sege no oh in the name of Jesus we shout I break out 3 times I break out I break out I break out mo amo Europe mo amo Asia America ni nyinaa yɛde mo nyinaa kɔ awurade no kura mo timu asomdwe mmra hɔ ɔsɔ from paibo eduru so ɛyɛ daye bɔne anipa so afi kɔ wie bu ha daye na wɔso no nyɛ yɛmpɛsɛ nneɛma papa yɛmpɛsɛ wi afi ni yie Bible sɛ yɛn sign no yɛgye tuma na bɛyɛ adwuma yɛampene so anya adwuma wo se daye bɔne bi amaso daebɔne bi obi aso afa me ho a edi susuaso bɔne bɛbrɛ me edi susuaso bɛbrɛ me adwuma me ma ɛnɛ me nyi ntum daeɛ no me san daeɛ no ɛnkɔ baabi afiri baeɛ bie wano na bɔ mpaeɛ deɛ wo ayɛ ne deɛ wo kaeɛ bie wano bɔ mpaeɛ bɔɔya kɔtadadadababoya ɛnɛ evil dreams daebɔne yɛsikamu daebɔne awasɛm twɛmu yɛsan daeɛ no daebɔne awasɛm daeɛ no sɛ wɔwɔ ɛnsɛ nkɔ baabi afi baeɛ wɔyɛ sotemo sai daeɛ no owuo daeɛ accident daeɛ yadeɛ daeɛ ɛsikyɛ ɛtufɛ daeɛ ahokyɛ daeɛ esu daeɛ owuo daeɛ sai daeɛ no twa daeɛ no mu sai no Jesus ɛbɔ mpaeɛ twa toɔ ɔsɔfo obi awa akoma so adeɛ obi akoma so adeɛ nyina nyame mmɔ me kuro ho ban nyame mmɔ me yere ho ban me ma ho ban obi akoma so adeɛ ne sɛ afi kɔ awieyɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ adɔyɛ sompa kyɛdeɛ kuro pɛ sɛ ɔde bɛboa ne mfa ma anyanka ne kunafoɔ anso ne sika sɛmɔtɔ nkora yɛ ntɔ wodeɛ trahwɛ nyoma bɛkɔ so yɛbɔ mpa obi wɔ yadeɛ da no so nti mede yadeɛ sɛ kɔwura afifoforom mede su ne awerɛhɔ kɔwura afifoforom obi soso ɔpɛyɛ fundeɛ obi pa awadeɛ asugyafoɔ sɛ awɔ aba sɛ ɔsɔfoɔ wokɔ na asugyafoɔ mɔ Ghana koraa deɛ ɔmo mmerɛw na ɔmo wɔ aburokyire no sɛ ɛyɛ negative -8 -7 awɔ mo timi ba wosɛ nsuo si hɔ a na ada ne borɔ wɔ aburokyire snow timi tɔ saa 8 inches ɔmo timi pia bɔntɔ enti no ɛwɔ sɛ ɔna koma so adeɛ sɛ ɔpɛ kuro pɛ yere obi so wɔ Ghana ɔpɛ obia na koma so adeɛ obi sɛ ɔtɔn a yɛntɔ ɔsɔfo buro nya dwai adwamufoɔ kɔ dwa yɛntɔ ɔbɔ mpaeɛ sɛ wakoma so adeɛ wode na wɔtwe kɔ awurade anim nyame nkae wɔ na wɔtwe nyame nya wɔ adɔyɛ ɛwɔ dwam hɔ Central Market hɔ ekura dwam hɔ Kumasi dwam hɔ Tɛkyima ne pɔtam dwam hɔ Sunyani dwam hɔ takwa ne na boso ne ne potem ho takra de dwomo nya nyame ka ho abajo bia wa no bɔ mpae wa koma so adeɛ me frɛ jama me frɛ tofoma me frɛ jama wa koma so adeɛ aya ne sama aboa foma me frɛ sikama me frɛ hodima ya wo pe bia me frɛ ma wa koma so adeɛ emrem akoma so adeɛ awade so me de I could say Matthew chapter 7 verse number 7 or see Misa God the
bɛma yɛ yɛnhwehwɛ ɔse yɛbɛwuro ɔse yɛmmom na ɔbɛhene ɛna deɛ wobisa awurade fama wo deɛ wobisa awurade fama wo awurade fama wo awurade fama wo in the name of Jesus ka amen kɛseɛ paa amen ɛnɛ aka 23 days yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma wɔ ha nti mede 1 hour ɛsi hɔ ɛyɛ 10 to 11 nti wohwɛ TV n'anim a yɛfiri ha a wobɛtumi afrɛ ebi a wadwuma sɛm ebi a wayare sɛm bi a waso da yɛbɔ no bi yɛne wobɛbɔ mpa sɛ na adanseɛ no so kɔ so no ɔnso so wobɛdi adanseɛ mo so ɔmanyɛ adanseɛ no mo wobɛtumi ayɛ voice note voice message na wasɛne yɛ numbers 3 ne nyinaa yɛ WhatsApp wɔsɛne a ɛbɛba te sɛ deɛ yɛbɔ bi deɛ na wotie no ɔso sɛne wo deɛ no bra na numbers ni nie ansa na yɛbɛbɔ numbers ma mɛmmɔ nsuo no so ne documents no so mpa yɛ ansa nti fa wo nsuo baabi wɔ bia wo documents bi asom awurade me kan Psalm 107 verse 20 wo soma wasɛm kɔyɛ nsankyerɛne de a mehyɛ nyame tumi nyame ahoɔden sɛ nsuo bi a wapagya ɛna ne Yesu mogya ɛna ne nsankyerɛne nsuo ɛna ne ayadesa nsuo nsuo na no miracle water deɛ ɔde nsuo bɛyɛ biara adanseɛ ɛmmra wo documents na mɛfrɛ adanseɛ gu so wo Yesu demo jeme so say amen amen numbers no ni 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 967 number also 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 number etwato ya 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 nyame shira wo pi say Yesu ama ọkyerɛ same time yɛvɛsɛn ahyia mede fie hɔ wodam hɔ ɛdɔ sukɔ wɔ Yesu mogya na wɔtwe ɛnsi wo yie ɛfra tɔfoɔ ma wɔ Yesu demo amen.